kyerɛ mu nsɛmfo from dia ye kwasem dibia ene court batan ye Ghana memo asɛyi me kyerɛ Supreme Court wonum na akasa yi na no no mo kasa ayema pani efan sɛ ɛyɛ James Jachikwesen ene ababeto dwa sɛ na konya yi ababeda mpan na o masa akasa biem na sabere ya makɔ sa asɛm de yisu Minimi si obi akonya bɛbɔ no o so bɛba abɔnten bɛpa kyɛw de a ɛdo de yɛ ntimi nkyerɛ na timfo bɛhwɛ no so sɛ wafimpi no ne aduonu na ye July bosume no ne da na edi kan ene beto dwa kora sa Ghana mampani Nana Addo danko akufu ado ena mo pani e wono to nkra edi free na so ye so pani e fansa he se beya na ye wo eye Auditor-General pani ani din ene de fansa domlevo ebeya papa no onkonko tenafie kakra by force ahomeje onse omo me aban adwuma na fei womo me ye ankrankra adwuma ne duru ba bia ye na yetimi ma okwan kakra se wobetima akotenafie na wado ahome woje ahome ni nyina no na kyesa aban no anase bi adwumakuo no wonum etua woka de fan se annual leave ni bi anu bi na nkyem ko fi akoye bi no ende mumpo hwe amanfo fili trabia mpa enti na Ghana mampani gidie paase da bi yewura eye Daniel yawo eye domlevo watena so ache ene ayi the first annual leave no wakekanfo aso saa ba se wo ha ne aduonu miensa 123 working days yesenka papa bomode no kwotena fie na wadwodwo na badusem kakra na bia oba sabi wanya fresh ideas ababa ya dwuma no nya dia papa na adwene so betima ayo enti beya wo mo wese papa ibekwa kwotena fie no akwa gye na home ezanse ewa mamra ne mu sesi obia timi ko live kakra na chesenhye no etimi ko animu nti abra o matwe papa no no so onko de na nsema mpani gina ne tumi so na o hyese onko kwotena fie na yewra Daniel Domlevo okwotena fie no fofi anto atampam tonye se bia wawu nyemom de tenyina no se na ase eda na so de ye adwuma wa bam na se na retirement age no krampo no aso ane sa enti ba ye papa yi so okoye so beba biem de eyetifo animsem dada na semwe ebeto dwase kim ene ko bi anai ye form se 9 civil society organizations omiso omtiase a enye ye wo nyina kaseti aye emeduru ba bi omtabila asem no kopie mu wo the offense Supreme Court na sa 9 civil society organizations no ebi eye Center for Democratic Development ye offense CDD Ghana Integrity Initiative litra GII Citizen Movement Ghana African Center for Policy and anwachi no Parliamentary Network Africa ni ko bebre omutwamu besen kono wo mtabira asem okopie mu ewasem bia se be Supreme Court won duodum esanse sa aye Auditor-General department di se no omo so de omo ho enu kwan se bia ko obitimi fra bonten ebewurawura omo nsemu enti be Supreme Court onka bi emfa ema pani ene ni Jenny Domlevoi enti finsham ye no nie ene duai ena manebo no aba beto dwase Supreme Court akwa asetena na omo wiye no enipa baako enso ena omo kwatena asem no so me kira adwodefo no wo mo ye enso ena kwatena asem no so ewo Supreme Court wonom ema de no no so wo hwe akire de no wote agwam eye nene amegache ena fe Professor Justice Ashikoti ene tase Marina owusunom get to tokunu ena fe Professor Henrita mensa bonsunom na fe Yewura Emmanuel Ekwalanti ni omo maka no nipa nso ena kwatena asem no so omo wie no na enipa nso ni nyina ano akobenkrom se mampani ehye chenchen will be enco leave best 123 days no enya dia Supreme Court se omogi tumu eyeye enti sa eya na montu mampani tu no best finhyam ye no atwam ni no enimra bia mu enti sa asem no court abomaden akabi e de amasa 9 civil society organizations no etabisafo we de asem no ene yabo no tofan de amamoi we ye kasan ene de fa ho papa no so kura kwa humije mu dada ye de ne ba ana se be ne dai na se obi so ahye na so dada wona me kan obi aba na obi aba yi mampani wabu mra so wabu mra so aba na de kwa kodaki chin akoli chin akoli na ya hwe onkrata mu no onkrata na emienu ba ko ye ehene ba ko anya sister ba ko anya assistant ono so na de ne ho sister wenyan wa fo so ma papa anya sister kwa ahomjem bo so manya eteni ade mu da so to e ka sei aba nti say Supreme Court akase ombe say mampani say ye be ndey okay so papa what we go do yeah dey see it e ba e be kan eti bra Supreme Court ade mo aye ba ya ne atemo ba ye pe Yewura Daniel ya Domlevo wane TV3 yankase ye nuan mo mpanifo TV3 fo akasa